Ojibia TV, ubeje wo ho.
And it would cheer Buddhas and they are political. We are interested, we are interested at the terrible and down. The best of one would cheer. Yeah, I put it for the trash in the chair by yes, I want it. We are people know my yes, I'm one with you, yes, Wassa foye awan para wode mona yadia yade kone Wassa foye unyumayinara edawa ase asa foye wa awampara wodi muna yedi kuni asa foye owa yeda wasiya ni Kristo wadi na firi wonchen na samba wonchen anu yamka bebre enene de ni awaja ama Senkyem na na de waja ma awrade Makonsu Messi Nara. What shall the young say? Now we need the Sunday day. Miss you wish you would dig a sea air fedesa. I offer also with me. One more hobby, Macaye. Now, what I did to Saffron over the beer or a real paying. And I don't care to Saffron, your major or Bama compressor. But many are new kind. You may actually was in the rain. I shall answer. One call to me every. Brother boy, for my hair so the Kayamo, Mentimo was to be at the Branasi. But they are no kind. I didn't know when you are you really see, said the son in Yamina Okisu. Yet I was say, so what saying, no, I am my so.
ɛwɔ yɛn na Awurade Yesu Kristo din mu nti mama yɛn ka sɛ amen. Amamlen yedro solo. Senang fa buka mau, fa gupau. Terus. O trans fa command, only a division kuma. Oh, nekita. Over pai. Fa ma cham non pa mam. Amamlen play. Amamlen play. You are doing another chiame penny also. You know what I say? Yo to dia papa me, ono sa se fa ba sa se ya. Bye. Asase anso. Bye. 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 Ako ka se anso. Bye. Ako ka se anso. Bye. Awata ka so. Bye. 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 Ana bia muti anka. Bye. Aya na ko via bonsa. Bye. O to so mianu. Bye. O ni ka chi no. Bye. O na busu atrase. Bye. Ya wi mu no. Bye. O busu ba gba gru. Bye. Ona ni ba he ma. Bye. O mi trase. Bye. O mi wi mu no. Bye. Ana dey. Bye. Ani anu ahine. Bye. Ya ni tro man. Bye. Ya ni tro man no. Bye. O ma na kwa na mu a. Bye. O to bi ansa o. Bye. Tani na na se. Bye. Ajabu foi. Bye. Nipa mu ni se. Ya ba se mu se. Aya ni na ko via bonsa. Otozu mienu ni shebem ani ahye no ya hye ni hye no ma ayi na ko fie bonsa ya tozu miensa ani ere ne ba no the friend say na Amoateng otozu miensa na ni fie din ayi na Amoateng ba na hin kunya din ayi ko fie bonsa a otozu miensa na hindi na kofia pansa a otoso miensa na ni fie din efre na Amoateng efre na kwai na Amoateng ya twabo ensoboso ahomaboso ahohom na Amoateng ya jai shamunsa na kofia pansa ya jai shamunsa ya ba shamunsa na kofia pansa wona ati wono Senkyem wono so ade mama mposo na ko via bonsa to so miensa ono be so anan yo oba no ya be se wo se obo obetre wanan akroye odo timma ahoblase oyini bia ye bola ya be se meti makao yo wo ye no ajase die o ya ni be hu o wia aya ho man sabushani wanti asia ya wie aya kroyo ya ka kire oba hima se medie mabuo anso sami huya misi hima atijumadi edi no oba hima kan ni wona natin ani aho nananu ya wasemo sali babane oba yan waja matutu wadi ani bane honam bane adi baba adumadi ase so wanti ase sani na kofia poso otoso miensa anadai ya shani nam awo beta ku yeso na ko via bonse e jama busofo nyina agoja kase na mu hyehyɛ no ma ye mampo so nyumfanyire sai na ko via bonse otoso mienu o ye nyumfanyire ma mampo so ati ko via bonse otoso miensa ba o ye mampo so nyumfanyire ati o ye obia o kana na damoa ikime kase ho o so buye adi mamu na amba bonse ya ye bi sadia nanu ma ba nyina no ya kwaso ya sadia so achamefo ya kwaso ya sadia so ya be butu yale ahaw abeblese da bia mi kase achamefo de kwati wuye nanu munyi firi mu adufura munyi firi mu e babania onti ase sadwedi adi no onti ase de nanu mai enwo mai ahamai e mo so a mo na ba nwa kete So we do just so we Are we going to use this thing here, right? Yes. So,
Yo, na me bria ko ko ni na me sumo pia o wapa. O ku ko fo no. Ilaka no. Tu me ora. Ya so mu ya so kwa ko na me sumo pia o. Na me bria ni wapa. Ilaka no wapa. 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 Ai ko mo ku. Yo, yes, I quite at the mass of paying say over to me apa abechia at the amaye. Osuma paka for him and so for our TV so. There be our own TV so. I'm so soft for more. I asked Yasha, a drum a treasure a ye. Now, your baby says a damn cranty in a neck. A dummy a treasure hassa. Jane Ecosi, Ebia Wabaha Unyanhui, Ebia Wabaha Unyante. Nami Bejinaso, no much low say. In your da, Senkyem. Yanana a quick plano, Nanako Fiaponsa a quick plano. In your da. Ebusia penny eye kwakru one nana kwamna damwa oti kokosio no se ena de so ahwe Senkyem akwa nyemo che anu nti se woyi nana kofia ponse otosumienu na hyanem anu nti sande ye hiemu ha ebusia penny kwakru Ose, yamfa nana Amoateng ni fiedin no. Anunti se ni nkundwadi abade a na nana kofia ponse otosumienu ni nkundwadi ni dia. Sala nso na se oyi na se na mu dia. Yamfa din a wo fra no nana kofi amponsa the third Amoateng. Anunti na kofi amponsa the third o meye Senkyem hene nana kwamna damwa eye mamponso nimfa hene anu ntisi ye fra mu a na ye dwumadie yi nana kofi amponsa the third anu wo yi no e de ama Senkyem bena mo ase Elokosono ye wo metefo no ama ye be sima mienu na afi yededi de ewo ho enem ketafo sima mienu pe o
Nana akosombo ne ne pemfo achampem akosombo akosombo hene no one ne pemfo de chechia no nana ya menhiro samudi mwenu menyawa bata tumeje yachi nana achampem akosombo one ne pemfo de chechia no ya do mo se ketefo ne kosono Yadamase. Amamla ni amani akwaso. Nana Kofi Aponsan the third. Obesoya ma na busu apanyin. Na busu apanyin so esoya ma no. Eti baby ayaduru no. Eya Nana Kofi Aponsan the third. Eya Senkyem here. Waye nyumfa here ade ma Nana kwa amra damo a otoso miensa. Penso aduru obesai. Ade ama na busu apanyin. Ansana Nana Besano asafuma na wotugo kakra oni ne adubilem amani akwanso Nana kwa mi adamo to so mi asama poso here na kro no ala chemu wotua mo keka mo na mele no epopo dum yero na si awie eti e power atantama no asase amaye yado wase ya na chemu ya
Golden Star attack. Nana kwano no. Nana wewe kwa church no. Ya yo program. Senkyem ya tie ni. Ani tunu se, o se Senkyem ya na tie na ho dia ba na ta bo so a. Ani dia ba so a. So pe dia o mama ye. Dia dia ho na ba tra o. Na dia ni dia ni ase ye. E ba so be bia na. E ya ba ta e dia tu so. Ya ba sra mo. Mo ye Senkyem ni na ta bo so. E ho ko ba. Ani dia ba na. So pe dia o mama ye. Dia dia se na na ni yawo. E na no o ba ni ko so. E dia dia. Ani ole. E dia se am si to so na. Achami afro ya misho sada na chami afro ai apa owo mo sewa o me na kuga enti ya besa bebre yo biso ya be kuga ya ba de na ba de ya samo e blantia kan ba ya kan ba ke go fa kan be ya wo ya do ne ni ya e kuga ni embra Duko be ya wo ya Kasamo apana yo mo o ka ba ku je bibla ya da sada sia sa Dramba Mahaman for Intra. Alas, the family. So ya duro asa na esoi adima na buta kai. Ani ti yola sra abedan ba bia wo bia no. Obeben nana ofia abansa a wo toso miansa ayo ye Senkyem ohre a wo no so nana ba da no toso miansa no toso division. Boso. Mena ni akofia ponsa metoso miensa ene dey mi so akire ebusuapani kwakru one ne man se ene ne ba hema se ofremi anopo ewio meba Mena na kofia ponsa ametoso miensa ene dey mi so akire mebusuapani ne me ba hema se ofremi anopo ewio meba Mena na kofia ponsa metoso miensa mi so akire ebusuapani kwakru ene me ba hema se ofremi anopo ewio meba mi so yare mamba metuna na kwa amna da wantam se mamba metuna na kwa amna da wantam Pio. No, we both some. But Munson Bishopani Emomla. Aha. Sanata. Sa Ebishapani Kokro Sama baby ayeduno Ebishapani Kokro ebesoi adiaksane he Sa Ebishapani Kokro besoi adiaksane he dia na habedi Ebishapani me Ebishapani Kokro mi ebusuapani kwakru mi so akire mi nana kofia ponsa otoso miensa se ofremi anopo ewio anajo meba asema ma
Oh, Dabi. Me abusapan Kwakru. Me abusapan Kwakru. Yeah, me so I tell Nana Kofi Aponso otoso miensa. Me so I tell Nana Kofi Aponso otoso miensa. So frame me anopo. O frame me anopo. Ewio. Anajo. Meba. Me abusapan Kwakru. Me abusapan Kwakru. So I tell Nana Kofi Aponso miensa. Say of frame me anajo. Ewio. Meba. Usai yale. Yade mi say yade. Mama. Otuna na kwa mra damu otoso miensa ntam. Mama metuna na kwa damu otoso miensa ntam. Fasi kan san fo. Edan asanso ne yeye no. Wonti asia. Hey! Yada abusapai, ene na se. Abusapai bi asafoma. Mo fa ho dey yo. Osi amabi o praji ni ten yo. Wasi wasa. Toba ya shimoze. Oba ka ta ya ma trouble. Ya ma trouble. I'm saying I break all you. Senkyem the Church of Pentecost. Ebusuanfo, praise the Lord. Hallelujah. Nananom asofo mpanyimfo a yehia wa ha. Any Senkyem man nyina yenya yema ye ho, praise the Lord. Enne eyeda soronko.
ene eyeda yina ya hwe nimu kwan ache ena enne so eye nigeda enti se ne yeni ehunya ene de ye hu a yedi hu adanse ya edi adanse se nyame eka ye ho na edi adanse se Yesu so edi nkunim so betumi a ma wonsas na ka se Yesu ya da wase o amen ewi wo minutes ya webi na making kind ewo Mose homa edikan Genesis chapter 1 chapter 24 eti eduonu 9 eyi mu ba akope na ehod na ya kiro se na Abraham abo akokora na wedi enapi na Ewrade hyira no ade nyinamu bebi ambese mekan wasempa eye nyoka se na Ewrade ehyira no ade nyina emu me bompai se ena yedi yanana esi akonwa so yi Ewrade onhyira Senkyem ade nyina emu Ewrade onhyira yina ade nyina emu kwan bia so nyame onhyira yen na eya na se kan hyira yemu adwen na ye se nia ne sika but me kan hyira di kan pa me hyira nyame ne se Ewrade oma na sumdwe nso entongo asase so insi enna yeso na esi akonwa so yi aye na ye di wadanse yi ade na mu ne di kan pa ne sanyame asumdwe embra krodwe yi mo nya eye mpape mu na ye ntokwa nya wetimu aka me nyame ompam fi asase so na oma na sumdwe endi hini wa ha inti se kan nyame nhira ne di kan pa ye sra nyame ne se oma sumdwe embra kro yi mo nya tosumenu se kan nyame nhira eni enkwatenten dia ben enkwatenten yes nyame se enne nyame onfa kwantenten ema yina nya ye fred empofrimwo de empare yen Ewrade maye endi yen kwan na emi wasase so na yesa enkwatenten keke enkwatenten apomodin wom nyame onfa ndom yen enti se kan nyame nhira nya ayame de wompa ne se Ewrade be maye yina enkwatenten ameno nya etosum yensa wo nyame nhira wo eye ne bambo the protection of God se nyame nhira krodwe yi mu a od ne bambo so yedan eka ewie me bompa se Ewrade mfa na bofo enwan kroyi abone bia ento yende bia rada se nyame bo ye ho ban a wotu yen so sa enye ye Bible say ye win sro bema etu ewia anase anadwubumbo ye nsro efrise nyame yedan oka ye ho Bible na say apem beto ye mbenkum na opem de beto ye nifa na yen de ebiri yedan enka yen ye niwa kwa na be hu abonefo aketia ye sre nyame se ende nyame ma ne bambo embra kroyi mo wonna be so de taya najo ewia nyame ma ne bambo enkata yen so inti se kase nyame hyira yen a asetirane se ne bambo aba oman no eso ne to so bio ene se nyame adom anana breno ka se the favor of God aba oman yiso ewie me bompai se nyame adom insuo no entongu oman we so but ye nyama makan yina eye nyama papa base sai mai baba exanyama miensa so se sai ya menhira baba exanyama miensa so ye di kan eye enkabom eye de ben enkabom na Bible say ya me yakopon nankasa ka wo Genesis se me hwe san krofo ya enam se waka ho abom nti bibi biara ni wa opese wo ya wontumi ye dan enye na tire se ye nya ye kan ye obom a ewo man mu a bibi biara ni opese ya yetumi ye dan yenye mesranya me se oma enkambom entina kroimu. Praise the Lord. Nya tosu biompa ebe masa enshrai abane se yedi yen reina be shenya memu yedi yen reina be shenya memu nana Kofi Aponsa the third nana ombrasie mu a ye bompa se ru reina be shenya memu yame edi nipa bititu bebre etwa ho ahia yame nhira won but nya hia ye pa ne se ru reina be she papa yi mu ono de ontonko na onna na ono de orenjao na orempao
Yes, rain, I miss a rain now, but Shanimu. That's all right, Shanimu. Nisrancio about on my iso. Near Chatwo. Cassette near Chatwo. Oh, cassette near Chatwo. Says Sunday Baba. Yenya akumapa. We must have a good heart. A good heart. So walk or da. Men can no men some grow my iso. Nantia men can some bonibia and grew Senkyem my iso. But enough you ask my panty, oh sorry, shroud my. Now say, oh shroud my yamin shira. Ebe na yan chafa. Ewe osro yakupon enshrayen. Na ondom yen. Wa Yesu di munti. Amen. Osofo Albert Kojokoku, Church of Pentecost, this is pastor and you're attending Kano. And na yes, say Senkyem DA school, Momo Bomo, Yefriha, Yabamo so, Yasha Jumedi, Yatonsa Flare, a Kukudam, a teacher and Yam for na Obiaso and the Gambo. Mama, your first and what essential, one more mobile in our kind, but we sell what's wrong. Hey, it's some bucket. When him enter with some funo, Yan Wabo in some. A papa Yasha. As I say, a bambo we here na and Kososo Yanti, Yaton Safra, a year, Yabambo for, yes, sir, Ghana police, the Wassa, a year, police commander, and the press for fact. Woman in the Pomudika, Wahana Papa. In fact, Womaya, Papa. Eto, police commander, when they would do mobile, Mupaja Mokakra, near Humo, aha, Mosania first and Boy Shamopai, aha, wow. Woman more for two. Woman by the Musa Bibia, Akofum, Sanatia, sentence, Akabina kam the moon to chew walk up one chillum. Avi, woman for what? You when you are no more so, what could draw a bogani, a hope by Budos, Ewaha, and to win your Budo now Baha, and Yabano Castle. But there we be a peta with Sanya Massa Mount. We are Budo, ha, ya, Mumasa Momo. Woman Yabudo, so much one in Libya. Woman that some protection, Sanet, you will put up your horse, a cobiasham sutro, but so mammy. No, we did show you put on what to say, Jai. Nam, why? As some just say, your flower and wabba, would when you mother teach and I have a fair. Yet was a flare, a year before the letter earlier, a year assembly mama, Koku, a blind ma, Ibrahim, na went to me, ma, na all but a winning. Master for the minimum, master for Mufanchamio. One friend baby, if you did be watching the mouse or cocaine year, and he went to Miamba, now so I will try and go on my call. And what you know, I'm not afraid, a young committee teacher mine, but for the letter earlier. Sir, Kokuba, my more Kashama night. Do my day, in fact, it's a papa now sitting there, and I drink you, Yanam, and Yanam so Poyanam. Yana ya chairman Joseph Mese aka Kwakuba Kwanwana Momo Samano aha ya afi Daka Meshame Benkum Swa Golden Star Nana Kofi Pastor the third the dwyer for one more wait momo. Enti Golden Star atampem mofuma ya sanet afi baby amadusi me bejamu ama aya MC Koblan Kroma emba weyi nananmu a ya to safa mo a wo mudi mo manu bi ma batena apataya se na ono so Edward Koblan Kroma baby yadri yi nananmu e kire yadwa mo fa sembo fa hia no sanet Mr. J. Kenyami enchira papa ansan no ye invite ye chief imam
Chief Osmano aye konkoma chief chief baba ewa ha one ni mpanifo ewa ha chene ko 12 ti ye yo ma kire wie ye hu se abo 12 no apagya ni mu a na okona akoye asori edi amaye ye the gift table apa ye say invite ye ma special invite envelope bia ahwe manim tintin so ya ye de apuru bi eso fefe otumi di akotum edi amaye Nana Kofi Amponsa to so miensa ye ba be si yin otonsa edi frɛ ne nananom so ombra na amombra amatai na chi enye du pepepe emfa amaye enti ye bo di na ha no apagya onsa na ya bo nsem edi amam atonsa frɛ Nana Kosi Amo oye mban poso jase hene pacho oha no apagya ne sa yo yambo se manana embaye oye man poso jase hene nana pacho oha na apagya onsa na ya ma pia edi amaye aya nana yawo jan balema abrodiem man poso aya benkum hene me pacho oha na apagya mu na ya bo nsem edi amao sanso no to so friend Nana Kofi Amponsa adase man poso tufu hene e pacho na oha na apagya onsa na ya ma mi opufu nana kata dafuo ateku man poso adonte hene nana pacho oha na apagya onsa na ya ma mo biafo sanso no to so friend Nana Opoku tu ahene new osenso man poso janto ahene pacho na oha apagya onsa na ya ma mo biafo Nana Kofi Nana kwabra da mana chiame fo Nana Jase Nana Kofi Amponsa to to nyansa na chiame fo ene ba no ti yema omokwan yesese baby emfamba omo me position mi wo mi ko TV sanso na pato ensa adefre Nana Tumasi Abakwa all subiri man poso aya asumka hene Nana oha na wapagya onsa ade amaye Nana yahu na pagya mu ewa ha Nana Tumasi Abakwa aya all subiri man poso asumka hene me to sa from ko MC aya brother ya Vincent amana abatu aso ade amaye ya bon tetew se de be ya ade amamle no abatu aso ade amaye oso yeda se papa na me ensiraw na yetoa so nananom anampenfo a yeto nsa afro mu no yebodi na wabonsem na ayefe esanse ye titrufo omase omadagye na mumle abetra dwumadie ninti na yentie wesu ne enhye so esanse media fo no etwa ebeba TV so enti se ofa anim ha na wahu de wa obefa ho sene a camera anim no enye basa yedemo ase sanse ne yeto nsa frɛ ye nana atobra a ofri kubeko se owaha Nana atobra omane saso na yembo sema no pa yase wapeja ne mu kakra saso na yenya Nana damte a ofri dwabene so owaha Nana damte ompeja ne sa yembo sem kese ma no pa saso na yenya Nana kontanko ajenim odumase owaha yembo sema no pa owaha saso na yenya Nana ama Sarah enyina blame okay Nana ama na omukyerɛ wa ha enenti Nana adwoa Sarah enyina blame awaha yembo sem kese pa emano saso yenya Nana Okofo Apetu the second Nana Okofo Apetu sana omukyerɛ enti eye type mistake yomfa enche yese owaha gomua sansuna yenya abusuapanini Matthias Wantakra ono so owaha yembosem emano kese pa Nana apia hene kojo krom owaha yembosem mano sanso yenya Nana Baijan Eduja okay yembo semano omo wa ha meja ma miko MC JK ata na odeni aka no atwa so unti udi a mempa bakra udi ebeba yeda se MC ya wo mede wase ya koswala nananom akyere wo mede omanum nyama abata ache bibia ekoso de medu so miko old subiri ne medri na Tumasi Ampakwa owo ha pagya wo mu a
Best. Enti oho ena nana efre nana twumasi ampakao oho mpaja nimu sa sna nana Martin Duagbo ono so ewo ho mpaja nimu emaye anaso ama ne saso mo fa sembo emfama no sa ena tie nana nyaja saponso na metu owo ha ompaja ne sa ama mo sema no afi metroso nana konne jede saponso number 1 ono so ewa ha ompaja mu anaso ma ne so nyembo se ema no nana kwanta wasa abasa ono so ewa ha yatonza flano momonsem ema no nana tawia asatoase ono so ewa ha ompaja ne nsa nyembonsem ema no afi nana akwayikwa Accra town ono enowo ompaja ne nsa nyembo nsema no afi nana benke akosombo nana benke ono so ha ompaja ne nsa nyemfansembo ema no nano kenke on waye no denke sana nano kenke nyamishira papa afi ne otwato momde amami ya nana atobra owo wasa kubeko ono so mombonsem emmanuel me de medusi bejemu ama eye chama boko na wabato so amame Kete yadamase said yarisa egu masum no aye dwumadi ay titi omo esi omo na so aye manpower division ba fiedu na kwa amna da moto tumensa ne chia me panyi na afo ewa ha na chia me afo owa ha se me bobo ana me mbom nyina mbom ania bofodu achia me fo nyina aye na chia me afo ada ombano no na pagya mu na yehu omom aya abusuapanyi na Kofi Badu aya one ne dom aya manpower division abusuapanyi ene de ani ahoblase mu so de omari se gu ya sum no yamle nti yenim se yeto ensa ade frɛw pa edini toso na nan maka gese wa opa ye bia no yesre wa 1 2 di afache edini de nyina wa ha but yedamu nyina se yeto ensa ade frɛ mu a mo baye na attitude ye yenkanya eye manpower division kete asafo yenka yenyimumu ana nyame somafo kwankron ni yaw ye papa pastor ai o ha ye hwen TV so pa no ana eja apagya ni mu boko anti wa ha ya do bibia ase ya do bibia ase ya do bibia ase ba plateau number 1 plateau number 2 aboabo so eya bekokrom nyame be kire saa info ketu ayesi mu nyina no kaze ubodi na sede ye kan edoso ye ba mu nyina akwaba sede yo se yen kan bom na apagya hine de mabondi apagya hine Canadian ko ma mi nkofi apagya hine Canadian ko bachi mi ofi ho andi na apagya hine pia mabodi dadada anti mabo ti mi jade akan de ama chairman afo ama watu aso e de ama mi yabadama se MC adwuma no eno na yeguso ayaya no sanete anya tufu kwati hene watu ama otunichia me na chame paja mu na nyina ya na kwanta bisa watoso mi ansa tufu kwati hene ne chiame ana paja no dwumani edi apaja sama kini beka mensa na so pincha me pempenso ayedu no na na betu nanum tuo e de akere ne man na na betu nanum tuo no na se ensem videos nyina mo fan kwa hoi na bekasa senti edo wo ma ne man ekro ye adwonompa wode baaye ne nyina enti Kofi aponsa tosom yensa obetu nanum tuo akakasa bi de akere Senkyem esa ni chia me so sore kwame cham no ya nwani ntia fra nkwa bitugbe nana yetio
Nedi kaino media sedama man post division nana kwa na da mo otoso miensa meda nana no mo beja ye nyina ase asofo ebusua medobia o wa ha ase aseda na mededi kan meda nyankopon kasi ase enye ono anka dwumede ndu pempen so sei ye da nyame ase na ye be sere se ye pe kroye enkabom odo ye tim ya kamedie ye hwehwe wo Senkyem man mu ha ye be sere se ye nyina ye be ka bom ne aya de baako impuntu a ewo ho a ye betumi aya aboa de mo hya ase a ya beto no ye betam wachi ne ye de awie ba de nya mititru ye school and a hospital timpanifu a motu anama aba ye nan so ma beta ye chi mo betumi aboa ye ne aye sa de na ma oman na nke ye be da mase ye da mase ye betumi aka ye da ase pa hadia man paso se atankonya sisi ana na Kofi Aponsa otoso miensa obeka man paso kingmakers atisa na kwamna da mo otoso miensa ni ha iye beja kase wono e de manpo ama manpo so tufo yire akora medias mo fa enfonyi mra ya de ma nana Kofi Aponsa otoso mienu ya manpo so tufo yire ndetesa tufo ni couple ina we sanye yo acha me bira wase menya mienu meso me miensa sanje meso me miensa na me bere ma Kofi Aponsa ana mu frɛ yi ama mpanyi mu frɛ yi o ya da na nyina ase sa dwumadi a abekansa ne ya nije pa because mpanyi force samafo kra pedodo na ne eti ase mani age ina awie anapai na yenu ya bekan sai waka nsem bebri emide oni so adi hu pa education Nkabom ya de bakon si Nkabom a ye nyina no yenya any resource ye besre krui Senkyem man Bamponso man yenu ya bai yenta na chi impai bom hom sika fam ya famwa no na ni so ade owo no ofa meboa Bamponso man tumai antumpon amani nyina yanko yanim na yeye mansotwe dia awowo ba ye nyina besan akọ asia ba labia tia ne eti yempani sa bomwa yen mobo ya wie no kakre ko na ho jumadi no ba batu no so no enya jumadi ya bete kra enya bete mesre nana said your kind so pass on wie no asumje na so fini ho ne prono omientu ho anapa awia omie prono ntu ho ebi wo ba bia no onjini ntum se nipa no bedi na tem obeka semfo kra kire na nanya botre ontie nipa na sem no de nyansa wo mu no nana mfa de amu ano so no ofantu ba bia nsa no ko mpanyifo no botoso abetoaso nana yesro asomdweo ekreye ene ahwehwe wabai nana bojuma mai ne yanko yanim Mamponso ntumpon se wimpo afomo kra nana mesro se ene wie ide wakasa wie fani nyina fache ne yanko yanim medabu bia ase kakra metumi aka kire mo no medam ase miensa yatufu yire miensa Kofi Aponsa Senkyem yire oya miensa oya ganta yire ana sumna na kwamna da watoro miensa MC amna munya mu program na no oba so no one ne ba hima na ba ye na kwatima to so mienu abiwatia ba janse so lele wa itia kakra tu peta wonsa yehu mamu so kakabai ya da wase amu ni ayewe ya saletie nana dade wase ne so medika ho yako atampem aho nana ekwafo
niama ono so di nanu yam ebete akire yesediamo ebo edema ye no afi dwabe yema so ha yebra no ekọ munyina mudi manum yema abayam hira mo papa te yedusi ya tun safra eye aye day school amuwo Senkyem na afi wo mede culture display abraye ye twemo aha DJ aha wo hwese ne haya fefefe ya Madam Target ono no other school for no eba no aha o ya sign no sana tia why ma haya fefefe for your decoration or decorate enyama wo ya wedding bibia obaye bia oton safra now baba be sese ho ama Madam Target dear school na wo so mo etwam no wo mo chechia sa wow enya ofe ne nyina e we Senkyem dear school sa fe sa dear school Senkyem Mr. Amoateng team Madam Target onu no training kwalai osaye decorator onu no wesese ha fefefe no enti da obaye wedding no bomade abra obaba be sese kama ya de wase ane Senkyem dear school culture display sa ane nana eno omuchiano no nana eno omuchiano
papa school for nyame nhyiramo dwumadie bia ye demre ana ye samo ya de nyame nhyiramo mo bato aso ama ye mensada mesayam mo fancha yai yenum sew animnyama ukutanti ani yatu yansa adi afro ba bia wo fi abedru ha ani yenum se sa pataya wo hoi wonya animnyani a o metrase ade se wo ye sofo panyini wo ye ohen wo ye busua panyin wo ye nana ani ye de sa patai ade mawo na me mfanfo so amba obi biala me a me gina yi meje me mfanfo ato se mo mfa nchame se obi a wanti udin e wo patai ase bia no ye nyina no ekro ye odo entiase ene ye hwehwe ye do obi biala se se wati ase aba me ye nye ni sadia na se kasa bia no dia MC me shebiti ba ko me ba betu apo e da wase basa MC fo no momo ya basa mani je wala wa he sofo ya nyina ya de ba ko etisa nana e wa ha no ho sofo a ya nyina ya de ba ko because Bible say ya fa de ni die sa no ya fa ma yan anya si ye bu a wo so bebu me ya basa MC fo no se mu obi a obeya appeal for fana mi bema papa ekwan sofo panya oba ye no no atuna no mutuo momo me sha mo 5 minutes of bany wi a me sha me tunum me tu apo because memre aye dum yenu me da wase papa sofo ani dioma nkoto sira ye beja kasem no ni ade ama na me bai wo nhira me a shira me e wi aso obi apa nhira e do wase am no nhira me papa sofo nhira me Obafe ma fe ndo la se ke o chon bomo ni dile me sha se no asunjo de obe bia no di se asunjo wo ho ansana de na wo ye no atuma ye den atumpom chamifo amawanya mechiachi mo nyina na echiayi nso enkoma me penfo a omutidwemu wa ha me be kancheme ye pen ye fe no okonkoni nyame sumafo yawo na osumwe wo eye osumu a uremu a ahimfufo dross wo mu pa ahimbafo wo mu chamifo wo mu na sanse adwumadie esi ye nan so ne nti ye be ye di okonkoni nyame sumafo ye echi uhwe ya sebi ya front ma fefefe na yentumi mbedu senche kromu ha mrea yentumi yanda ye hundi ankyere mpemfo owa ha ebi etiti ha po dodo na anime na enso din a na ye di friend so omuntumi enkai yambo ye din a omuhu ya omefre he mebo ana okay ene mekoso a ye hini a ye friend no nene sipim asare oye sipim wo aboko bi somanya owo ha omanisa so man penfo hu nene na yesa wo 9 na ni ye nana akufo ano bendi number 1 ewutu traditional cancer owo ha omanisa so ye wonana kojo apia wasa bekwai ye wo abusampe kojo eluwa hegan Praka so enso na royal family befi krom mankesim mi ka say so medindi ni abrade me free ajen kutuku ewo gan west ewo Accra ajen kutuku ewo achim kutuku na ewo ajen kutuku ewo gan west amasaman na before ye papa ye okronkon nyame sumafo be kasa no mitise amafo na dodo na friend osofopen ye be kireche mu kakra Rabbi yekase penifo yeda obi biara ase opanyi a ye bo na chidom ye di na chi ye di bepie mu ha no ni diani okronkron ni nyame sumafo yaw okronkron ni nyame sumafo yaw se ye tuye ni a
na yɛte abakɔsɛm yie a yɛbɛhu sɛ ɔman Ghana yɛkɔn dɔ nyamesom yɛne gye nyamesom ho yie papa nanso sɛ nenti a yɛne gye nyamesom ho yie no ne nanso ɛwɔ hɔ kronkron ne nyame somafo a wo ɛna ɔba asase so bɛda na adim a yɛn sɛ titititi ansa na Nyankopɔn de ne som bɛfa Abraham so ma ne bɛpie wɔ ne man a ɛyɛ Israel ɛna Saudi Arabia a ɛyɛ ne ma mmienu ɛyɛ Ishmael ɛna Isaac ɔmasifoɔ mu no saa bere no na yɛ nananom a ɔmudin ne akanfoɔ no nyame ɛde ne som ɛde ama ɔmo nanso ɛsan suatra nti yɛayera ɔsom no ɛwɔ kwan mu ɔkronkron ne nyame somafo ya ɛna na adi akyire yi sɛ wosua adeɛ yie ɛwɔ yɛ kristofoɔ nwoma ne mu anaasɛ Israelfoɔ nwoma ne mu a yɛbɛhu sɛ nyame se ɔbɛsoma Elijah bi aba asase ne so saa so ne yɛkɔ krembofoɔ nwoma no mu ɛyɛ Koran na ɛwɔ yɛtirim sɛ mahadi bi bɛba na wabɛyɛ nyame som ne yie ɛna adi akyire yi tumi a ɛfrɛ ɔsoro mu soro a wasane asase ne so wɔ nipa tibea mu no ɔno ɛna ɔde nyame ne som a ne din ne asomdwee ntontonsom din ne yɛ akankasa ɛsiane sɛ wapie ɛwɔ akan nase mu wapie ɛwɔ akanfoɔ mu ɛkɔ Israelfoɔ mu a ɔmo sɛ ɔmo frɛ ɔmo deɛ no Judaism saa na yɛkɔ Arabia ɔmo frɛ ɔmo deɛ no Islam ne nyinaa no ɛyɛ ɔmo kasa mu enti yɛdeɛ yɛ aba yi ɛsiane sɛ yɛ akan deɛ enti ne din ne asomdwee ntontonsom sɛ wohu panyin yi a wohu no sɛ nipa nanso yɛkyerɛw sɛ ɔyɛ soro tumi sɛnea nyame maa Yesu baayɛ no wɔ soro tumi mu no ɔma kɔmhyɛne Mohammed baayɛ wɔ soro tumi no nyame hyira n'asomdwee nka no ɔma Moses baayɛ no ɔma kɔmhyɛfoɔ bebree ɛbaayɛ no saa na ɛnɛ ɛda edi akyire yi yɛn nso yɛnya yɛdeɛ ɛwɔ ɔman Ghana mu meda mo ase na mofa so mpa entie ɔkronkron ne nyame somafo ya Nyankopɔn n'asomdwee anka me nyinaa no nananom ɔma mpanyimfo mmeranteɛ na ɔnyɛ nketeesɛ na makoraba Nyankopɔn ɔnhyira wɔ nyinaa dama mbiri dama papa no aberante no bɛkyerɛkyerɛ mu mansam no a na wabɛka pii mɔkɔ kuro biara do a mode ka akɔ ahemfie ɔsɛda adwumadze a medzi me nananom na me ho di ɔman ketera nanom wɔ nsɛm politicians no nanse na wɔba nti mɔkɔ baabiara a mɔkɔ ahemfie kɔhyia mpanyimfo nananom mpanyimfo ansa na dwumadze biara wɔ hɔ madi Nyankopɔn asomam dɛ mamayi ɔman Ghana ɔha mfi wɔ so na apii menkyerɛ ho Nyankopɔn akyiri kwan ɔhaw yi dɛ ɛma ɔman no ayɛ hwɛ yɛre bɛ ogu ɔman no do hwɛ nyimpa wɔ ɔman no hwɛ yɛre a wɔyɛre hwɛ ahokyerɛ wɔ ɔman no mu hwɛ owu a wɔwu hwɛ musuna esina wɔ ɔman no mu ne nyinaa kyerɛ dɛ ɔman Ghana wɔnhunu Nyankopɔn ɛnsɛ sɛ huhu Nyankopɔn na Nyankopɔn so bɛhu aba nam a ɔman no mbɔdwe bɔkɔɔ na dɛmɛ Israel ɔyɛ Nyankopɔn no man Maka ɔyɛ Nyankopɔn no man ɛna Ghana so Nyankopɔn no man damara na so atwi na bra so da Ghana po wɔhu Nyankopɔn akyiri kwan sɛ ɔman wɔhu Nyankopɔn akyiri kwan a atwi obiara ne ho bɔtɔn mede ma asɛ ronkɔ awie adze ohia papaapa ɔman wɔ hia asomdwe na asomdwe ba adze ba ɔde kan nkabom ba na mpuntu ba sɛ nkabom wɔ hɔ a na mpuntu ba sɛ mpuntu so ba api na ahotɔ ba nti da mede gya ahomanen dama mpanyimfo de kan akasan asomdwe yɛ adze a ohia papaapa na ɔma ɔman Ghana apa ne tampa apira sɛ ɔman hu Nyankopɔn no akyiri kwan a ɔhu Nyankopɔn no wɔhwehwɛ no a na ɔhu no api ɔman Ghana ɔbɛpa ne tampa apira ɔsoma ɔde asomdwe ntontom som eyi na ɔsoma opi soro si asase do a ɔbɛyi Ghana na mpo wiase nyinara wɔhaw ahwi wɔ do na asenwɔdɔ so wɔanya ahemman mu akɔ ɛda manse yɛbɛyɛ presentation sɛ yɛto nsa frɛ wokura envelope gift bi a ɔde baeɛ company
baby a oba bia no wey afi nana odenke eye achampem akosombo chief say envelope me pacho yemfa embo adwumadie na ye wi amfa bonu emesi o man na ye beye api na ye di abo adwumadie nti mfa bonu emesi mfimfi ho emfa emayen amfa bonu embra mfa mesi ho man wey nana Honey Valley mpanifo so no neti ampayo nana ene ne mpanifo wo Honey Valley ampayo aho nana kofi apansan so no mo eneti ho every bakakai chairman ensi so na yemfa ema ho mo mfa boni mra wey aye nana akwa the first Accra town ene chairman ensi so na enkoma ho mo wey aye nana Sara enyabrem queen mother o say nana kofi apansan atoso miensa yemfa mboa dwumadie no yawa ha ai yebeye api ti mo fa bonu enfamble ye na yenya api ne fa mbo dwumede se ye ma envelope invite bia no a odi ba na ya to ye bo ase nana akwa the first Accra town nana akwa the first Accra emblem mo nyi de esi ho no na mo fa gu table so na mo fa emblem ye na yenko yenim papa chame we ye hwan Nana amra jabe bahima one ne hen wasa jabe nana amra ai nana wasa jabe ye Senkyem jabe aha nana amra one ne chief assembly p yemfa mbo adwumadie no emfa ema yawa yeke bemi dwumadie se anuti yebekeka yensase na ye de abo adwumadie nana chame afa ma esimanum ye wia ne de aka ade atoato ade plateau number 1 family kevo ableto busia plateau number 1 ose chief aloske envelope monche na mofa enkodo enfa ma ye wia sana ye di dwumade bise ya se de ye nim no ye ka yensase na ye di aboa mpanimfo a ewom ane akabia wo krankra anti ye boy siwe no Bletio abusia penyi atakojo Honey Valley si yemfa envelope emfa emau se bitna kasi asura busia na le papa busia ana jina jali akasa na di isre jampa manana se sami aya dum na nyalko pray ana marawo isre de manana se chairmans yo every pifi akronkron ni osmafo yaw nyame smafo yaw one ne mpanimfo a ebaye am say nana go via person to so miensa every kakakai yemfa emam wey afi Senkyem DA basic school Senkyem DA basic school staffs a teacher for headmaster on mo ho nyina am say envelope yemfa embo adwumadie wey afi ya papa Mr. Samson K activity and Senkyem so na go fit person to so miensa envelope yemfa ti aka ye no JK mbacho eya envelope ba ji onu kura na de ama me de hye me sare mo ma me nyo no na yenko yenim na bi jira haya yo ye di tijumadi ye tie no apa ababa ka 1000 ababa ji bi abeka ho 10 million na me meji no piao ya penipa mako dabi tie jekinya ya penipa mako 20 ya nyamu mienu ya nyamu miensa nana ukowe kano efo boss jekinya botre nana sin boss nya botre na me lunch na nana boss nana no boss mbacho peja ansana me ye wie ya wa man tara mo fa adwumam jekinya botre ba ko nkasa nana no boss me de me lunch na wie ma de ato na lim wa man tam 1000 ye penipa 20 nya nipa 5 aka nipa 50 yesewa
I amama yemle 1000 tinipa 15 ameka ho ayesa dia yemum obi o se motumi aba MC metumi aba anti no me hon so until dia obetumi amam 5 to 3 5 million 5 million 5 million ma chem ayeba so obi atumi baby anti wo dia oh nana weka ho nana o weka na ekono nana hwe weka no uko weka no nyami cha fine nana so pay nana wa ba me 5 million oh 5 dia me pay nipa makpa ko 10 pe nipa makpa ko 10 odo wa mo man 5 million nana cha me na so le ba na the problem sko wi obekasa why can I tell me? Or somebody in the casa, Mr. Mingis carry a remark, Mike. Oh, Anipa Nana Subri, Nana, I dare Madame for Nana. Oh, no, Nana Subri, Madame for Pano, Nana, 5 million, Misaka, Yami, Asia. Oh, I can't pay 9. Oh, Yamabosu, Nana Chami, I consume. 5 million, Amen. But Nana. And so 5 million babuabi na yemfa emman 5 million 5 million 5 million botoni mo asa ho 5 million wo dia mama nyina say na me hwa 5 million sana Chelsea akofo apentu the second apentu the second free Kumasi apetase oni afapa asene nana pepe ayo nana nana ima aba no one na kedan ayo nana ko fi aponsa otoso bi ansa ne ho kani aja nesalom Nana nesero na tia no obeso tia na na paifo obe kwa na wa obe yom dia pansa e dia to ati nana kofi pansa otoso bi ansa nesero o ba hima fefe ani ni tia me ani ni kuro ya osuru na tia no ati aba bi ehu na na sero baba ni dia dia ehu no ya dika hu na se ya ati amsi obetiano na wo to so maye me say me transfer dia I madam Yvette madam Yvette nana ase oro na ye adwuma wo hu no nana si wa hu 5 million 500 Ghana cedis 500 Ghana cedis oh me say nyami sha 500 Ghana cedis 500 Ghana cedis 5 million tete no 5 tete kakaka no 500 Ghana cedis 500 out there from 4 3 2 200 Ghana cedis 2 million 200 Ghana cedis me pay nipa makko be 20 nipa makko e be boy na ka beble wa ha 200 yami Asia papa 2 million oh akani pa ya pay nipa 10 ya nya nipa 2 200 Ghana cedis 2 million. God bless you. God bless you. I can't pay 6 200 Ghana cedis. I can't pay 5 2 million. Oh, what's in your answer? What am I saying? Sama, Nana Obi Amakaino. I told my Puma Suka. I don't see. All this year, no one another classic. The ladies are you will be on. Okay, almost okay, and one at the Amman. What I was in mind. Yeah, once a more and show him. Yo, Mr. Goku, Nana, I saw on the road. I know for this guy, 200 Ghana cedis. I can't tell you. Apostle Benkum Hene. Berima Kofi Ampolsa the second. Mamposo Tufu Hene. Nana Ajoa Kwatiwa Nana Akomfo Hima Akomfo Niama the second. Okay.
Nana Kontanko on Nana Ampo Kwao, the third Odumase. Pastor.